masan atoa mo ewo mo kwankwa anu ase mo fie mu ene mo dwuma mu nam di nkuran hyesem ana ebre mo enti mo nyime mo no eni papi ana atutu akwan akotra nkrofo aman so se o mo bobra abrabonu bi koyie ebi susu nkoyie na mpani se so ko na sanye ya sambra no fie eni fie fie eni fie emrantie mienu bi a yefre baako ya wado na ekron susu de kwabna afriye na wo muti kura yefre no se priwutirim kurom ya kura ho abrabo no din kakra onyankopon ya omadom ema onya kwan ebituye okodra manonye no hwe se ne hositie no yawado eka ekire afriye se afriye yitra yeyi o ane abepie kuro bi atise yie mu enti bomodra ne anya adwuma na yenko penutirim kosisi adan na fe yemie be adwuma na fe ye maamenom ye nuanom ane enamfo no ma wo mo ho no soso enya bibi nye ye kase betana no abanono haidi a ane na yaye enipa ya nwini fie enti se de mpani ka no fie ni fie o ka sa no asemo pie afiri anu ba ne se yaw na wade asem na okay midi no wonti ase ana ehye me firi yie onyankopon ado me na maba be firi kro papa bu sei na midi da me nsan kotere priwutirim ko primitirim yaw me nyenne enye tena yaw de ka se de be firi ye nya sa mo modena ne mpa bibi ne nkofie osisa opa kokoye afi yawo ado ehya ase kopa adwuma bi yei afiri yenso kopa adwuma bi yei yawo sika kakra wonya ni nyina ode soma kofie ama yedi sidan fefefe afi obombo bia don soso e de kotu sika krabia na afiri ye de ani je ne de ema ensa ene ese wo kwani aji se afiri ye ni ntwaso ene wonto oduto niam bebre ebra oda suti krom ho no a ana abansesa ebaye abansesa no baye na baye obaye no kan se afi ohofo bia enkorukrum eba sa no na yire pa esanse na yawado aboa no huninti entempa ana ofa awemhyen esan kofie afi afriye niye ni ma ototo yi obere watimi di akọ afi de ne ha adwene kura ne se sabra no ni sika ho no ho eti ba se yenko no na wontimi enko abanfoforo ba ya ne hyebra eheda edi toso eda no so ye no afiri ye ntimi enko nti aban no edi wiemhye besese nipa no waka krombo nyina edi won kogu sire bi so obi amfiri ho na won kono krom ana kwasem nie na ya awre hosem na ya wadu kodu fie no afiri ya wofo busa nsa na anu awai wasi yekodu ye no ya papa mu obi akobon no bra okrofoforo so wasi nti wusi dan afiri ye ohuni wasi bibo na mane na nso so wasi woni akofiri ye wo baabi nti eno ho adwuma na ne wo ye do ho yawado ekodu krom ho no ye siri da fefe ama na wie sika odi koye no odi koye adwuma ekobie nwuma ma krom ma no ayoye afen krofo sha ase se odi afiri ye atem na nso no oni baabi a edi afiri ye akwakosie abusuafo mo amunum esre so abrabo esre so na anyanya nkere
awowo asebɔ ene agyata ɛwɔ ɛsrɛ so aduane ni hɔ ɛsrɛ so ensuo ni hɔ nanso so yɛde wɔn akɔ akɔgu ɛhɔ ɛbrɛ na afiriye ene ado eyi no asɛm a afiriye kan baako ne sɛ me de metena kurom ha ya na mewu ha koraa no a me kankan ekura besie me enti me de priwitiri me de me nko bio yɛde wɔn kɔgu sire so no afei nipa no hyɛ aseɛ sɛ owu maako asebɔ hyɛ aseɛ sɛ akyiri bi awe agyata akyiri bi awe awowo ɛka bi afei yɛnyankyɛn nso ɛka bi sukom ɛne ɛkɔmfita a ekum kɔtɔtu awia so no ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛdi wɔn ɛwɔ sire so nipa no hyɛ aseɛ sɛ owu maako afei duru baabi no na afiriye ohun ni awonka nipa na ewu n'anum no nyinaa kankan ɛntimi ensie afiriye enti afiriye duru so ba bewu no na ya awerɛhoɔ ɛne osun adeɛ baako ɔka yɛ ne sɛ ne nua yawado ɛka kyerɛ ne sɛ ofie ne fie wanya fie angu wanya dan angu wanya baabi angu sɛ ɛsrɛ so na ne kankan so ɛnyɛ siefoɔ abusuafoɔ ɛnam afotuo ne sɛ si yɛtu kwan ne nneɛma ɛkɔyɛ wɔ ha a yɛ a moma yɛnka fie na ofie ne fie ɛma kwantuo mu nyɛ wo dɛ saa ɛma baabi a wotie seesei nka sɛ wobɛtena hɔ daa ɛnsesa bitumi aba na sɛ nsesa no ba a ɛhɔ na abɛhunu sɛ efie ɛne fie yawado ɛsan kɔ fie asomdwe mu na afiriye deɛ kɔwu akwantuo mu tantantantan nipa bebree aka akwantuo mu ntimi nkɔ adentira ɔyɛ wadwene sɛ ɛhɔ a na ɔbɛtena nnuan ma mo akwantuo mu titiriw sɛ bibi kakra ba nsɛm a ya hwɛ fie ɛwɔ sɛ primutiri mu ɛnyɛ dɛ nanso sɛ wo san boaboa ho na san kɔ hɔ a primutiri mu ɛbɛtumi ayɛ dɛ ɛde ama afoforo ɛsoso eti kae sɛ ofie ne fie na sɛ ne usitie bia no daakye bɛkɔ fie mafotu sɛ amadebɔ ɛde ma wo ɛdedɛ ɛsusu ɛdie kae na fa bi tu tirim na mmoa wo bɛda wase